nso ye dai na me se me premani o se kan o soro pekeka pen me nso tie me ti me nso tie me pe na me kekai so ati ase enti e bia wo gira wo bo resa wo de ye function nyankopon nimu no eye preman wo se due enipa bia wo de bowre so wo de enwi to anwu so wo de enku bi pon ho se wo kala no besesa se wo nipa due besechira ama wo ko danso e wo nipa mu no nyankopon se no pami kan jo se due na sakra wadwen se wo pankoma wo krade a sesa wadwen ansa ena ne beba wo so no aba wo so me ba cho fami ko eye Deuteronomy Mose wo meto so nan etira ye aduonum Deuteronomy 22:5 Oba inshe obarima atade wose nyankopon bo enipa no wo bo Adam ewo ni suban so se bema ene wo bo Hawa se ne buafo eti nyankopon aye bema different oba different seven emema parts aye different ema parts aye different atade bi o wa mimesha oba sha enyeye jeans ye shami se me de mama yire se wan sha ebia enko efise ewo style nyankopon si ball no enti nyankopon so ama no ekwan ye won fa so enrese eni nyankopon so ball ye mema no so different se ne se so ni suba so no ma ye ekwan a ye mfa so enrese enti o ma ya dwen se bema ese wunya atade bia ne nan no eye mienu na ya pam na ham na si na wodo na mienu be hyem na watum na ene wafa oba sha otum osha entimi nkosoro enti tambia 7 ni sisi akibegu enti eni kwa se oba ye de ehye nyankopon adwen ode ball enipa no enti wo ye enipa different enti wo se ma oba nhye bema de yes ma oba nhye bema tra menka se zip no ko left eye enipa boni nyansa na de zip na ko left se ma tra e ma enhye trousers etie bia wo ye kristoni a wutie me e bia wo ye sofumami a wutie me last minute ge bi kasai se eni kwan se wo dress sa o ka kire me se asofumami fo kra na dress sa na omotom etie bia wo ye sofumami obi show suan e ko boni mu e gu nyankopon din fi aya mama asofo adwuma no e ma no asofo adwuma no ye dey too much bema na ni abre ye nyame adwuma no no so ni abre se no adofo bible say no pami kan kire wo say ma wo ba bia nhye ba ma de enhye nika enfa ni na mamonten so ye musuo ma nyankopon to asoma me na obarima nso infura oba ntoma na mama bema bia infura oba ntoma e bia wo hwe wo Facebook e bia wo hwe wo WhatsApp YouTube na senka yetie na me Mashe Street ene kaba e bia mi street no hu because ne camera ni twa no esrongo na hu etie bia me buy on se Mashe kaba na ya pompe ne ha a pompe ne ha na me tia me kaza ala so fu 7 wa bodama na ene wa hye ema kaba abetra ha se wo kanya mesem na wo hye me matura no wo so adwen no eche wo sai odofo yen sekra ya dwen ekwan ye fo so yesum nyame no sesia akwa akodu nyankopon fie se ne ye de material pam de wo ba tumi chetra de wura asoli da mu ekosum nyankopon e wo kronkron bia ho odofo enuti na odifo Daniel kan ye no wo sesie hu se achiwade e bo man no aba begira kronkron bia ho a ni otientie ni ye me ba cho to asoma me efrise 1 hour ye nyina ye awurade nyankopon achiwade wose obi a wo ye we bia ye wo ye nyankopon achiwade wo ye nipa nyankopon achiwu kra wo tia so adam ho kwa me na me ka kire wo se bia wo sofo anka kire wa ene se wutie me me ka kire wo eman yi obufu na ka tie ni ye na sakra na ye truth evangelical hour so ne ye wo no ye ka no kwasem no kanewu is better than fashion mu
so oni ma me ka kire wo eno kora aye ba ko pe wo ka wo ye save wo ka na wu a aye sense wo de be show mu akwa asamado ye nka nyame asem ho asamado ye nye nyame adwuma ho asamado ye nton noko ho na wo de bibia show mu akọ kanukre na wo mu no odofo nye wo ye no you are just beating about the bush. Hit the nail on the head. Kanukre no na ye free. Call spade a spade. Asa bibia no obiem. Na ayese ye grogwa ye ho, ye gigi ye ho, e de ho akoto burunsam jem keke. Enti ye krokro nipa no. Adofo ye nka nokre na ye nya free. Fa me kwasafani a. Ebi afi na ade wo fidie na to ha. Eye truth evangelical hour so no asugu no. Ene ye kasafa ahusiesie. Ema ahusiesie titiriu. Ene emema de nyina na ye ka ho asem no. Me pa cho fa me ko odifo safani a etire ba kontikem wotwe na akoma me. Na Eradi kum afode eda no. Wo se Eradi kum afode eda no Nyankopon ahihye da bia to wo be buni pattern koma me. Metwe mapo ma ne ahema nyina. Enka kire wo se wo ye sofo maame. Ne Nyankopon se ada no wo betwe mapo ma ene ahema nyina so. Enka se wo ye dehye enti wo de wutu krom ne opa bia na wo ye ada no ba se wo betwe enipa boni bia so. Obi a wan fa Nyankopon asem bia so koma me. Ne won a wo hye na amafo ntade nyina aso. Ani won a wo hye na amafo ananafo wo ma nim Nyankopon ntade nyina aso. Enti bia wo ye bama hwetire bia wo koyi wa draw scorpion atuti ho na wo di ye guy wo firi nkranya banti ye guy won na ye tia bi. Job ka say wasi woni pa wo ba wo won na ye tia bi ohawma ena tia bi ye bedi wo wiase adenti ne yetete ye ho ha ye ho saa idi wiase na kyekere ye ho de abo ye bosi edimi mfa nyame asam na momu no afutu bone de obi tue pa ye befa na ne ye de obi ka dabi ntimi nyae odofo sakra wadwen ne Nyankopon se obetwi obi a wo hyana na fonta ade aso bema bi a wo hyata de ye twetwam say crazy down crazy top ye twetwa de nu basabasa na hyew na ade nam say wo bodam wo fom na bodam anasa wo soro abodam fine Nyankopon ba ono so ba ya bodam de a kirew na wankasa mpo wani nye wo babasia wo hye crazy down na ade nam abonte edukwase da na wo kwasole mo toni pasintidua obi hyata de na ne dross guabonte obi te sika komatela pamatade ko tot atade 3 years de mano na wano akase gira wo se tailor susume straight dress no nwa pam no tietietia aka ne ayi tra ne to ase pe eye na matena aka ne tailor ndi apama hye ni agina bode odofo yen sakra ya adwen bibi ba fami ko Yeremia odifo Yeremia etire ya dumia sante chema duonu miensa eye Jeremiah 13:23 koma me Ethiopia ni betumi asachira na wede ayasembise ni Nyankopon bisawo simple entietie yia no wasi Ethiopia ni German broni ebetumi asachira na wede ana koma me anase osibo besachira ne ho nsunsan anase osibo besachira ne ho nsunsan ye na adenti na wo de wo see by force by everything wo be se san we de me yetuntum dodo na me kwa me hwe me ho kwa me ntimi hu Nyankopon ko obo mi sani na wo bobi mu kokoko na me gwa de wo mpema semunti wo de we de tuntum we adura me ho aya hwe Michael Jackson ofo so pon hu no wundam obenya skin cancer enso bebe yo aya hwe enkuna wo sra no bebre no nunum no hoho ye se wo papai no Nyankopon bo ni patete an so se chenjira o pese wu pai so hu o twen wo hu no wo ye o se hunam ne papai enso be na ye wo no
so ati ase o si Ethiopia ni betumi asacha na widie na osebo wo wuna mi obetumi akase Nyankopon no obo me no wa mo mi ye enti me sesa me body me sesa me ho kala enti koto besesa no ho kala akrante besesa no ho kala kusie besesa no ho kala nantwie unantwie no o mesesa mo ho won ponje no onkokọ no kala ya de wo no ni Nyankopon pe no ode nyi o me ai oni nyi na adanti na ye de ye se ye besesa ye body ye be pole ye ho nya ye kokọ da be nso buroni bi esere nkuso be tuntum da chese da bia ye de yensu kokọ tu adi tuntum bia nye mental slave ye di wia wadwen akum ye di wia wadwen asɛw ye di wia wadwen do to bronsam jem orofo sakra wadwen ansa na osra hindi na ba esia ehosia na Pajodem koi ene ye mo nsum betumi aye papa enti wo bone akokwaw wo bone ye ode wa amumuye agye wakoma afai wo beti aye papa wa sheda tisika kotonku ane bo odin se wo di yi Nyankopon de ama no mpentu wo di ye firi ho na de foforo ana nipa ye tiri mo odin sa chese ye Nyankopon adwuma ye den wo si wo bo wiase no ohun sade obo bia ye enso ye de yesi ade bi wo ye na enye nti so asesa no arofo ye nsakra ya dwen ansa na da bone no aba orofo da bone bi bo abra bom se woni mu ameka che wono pai watade na wo pam ni tietia no utimi nhye untumi enhye enti na sakra na sada bone ni ba wanya babi do krasi ebia no ye nyina no ebia wo hia no wakwakoduru ho wapem awie nso onim ebia se wan sakra adwen na hochi we ebia ntwati onim sakra wadwen ansa no wawu fami ko Timothy ebia wo hia no wadu awie ebia wo mena so awie anso wo se wo ba fa wiase nyina bobo odofo yi emfie kwese hwe enani ogye da no emfa wadwen sakra nhyeda entu nse ochena bosome mi pewe yanza mi yewe yanza mi pese mi yewe boni bia wo ma anya amumuye bia wo ma anya ade bia wo ye anya wonim se anya no twosem na ka se anya no wate se anya no sisafu de ho wona dai change now ene Kwame Nkrumah kan wo se ye penu now ye pe fa ahodie no ene ya enye in years in days ene now ene ne wonkwaje da ebia na wuti asem wuti nyame asem bio enti ene sesan wadwen na da bi beba wo be pra hwehwe nyame asem unnya bi e ba cho fami ko sa ara nso na ma aya Timothy wo medi kan etire mienu ntiche mu kopim du no ebia wo ntitwe 1 Timothy 2:9 to 10 koma me sa ara nso na ma nhye ntade a ese wo se wo ba shatade ese wo dwale na se wo shatade a hwewu satade na wa hye no ese wo ba a wakata ne ho asie sakata asia yes ese wo satade hye wo ese koma me mfa ani a ewu ade na fa ani ewu ade mo wani wu ade se wo ba wo kwasole na wo transi a sofu preachi a na ni babo ha ma na wasesa ni message na ohun ni wonka biem wo to ni sintidua se bro sema bo pa wo si Yesu akase ne obehu oba na ne kombedo no wafa ne dada enti wo de ani se wo hye ntade ntietia wo hye skinny ade atom anipa sintidua fine na hu se won so wo ya hyawo efise Yesu se nie so oba bia obema behu na ne kombedo no wase unakoma mu no wafa ndada enti wo ya emema bebre afaw ebia wo be firifia wo be do bonten na mema be 207 ne wada e wakomam enti wo nya bema ba kokun wo ya dwaman so oni ma me ka kire wo enti the meaning of say wo be she mini skirt ye say
woyɛ dwaman woyɛ hyawo sɛ woyɛ pani so woyɛ kwala wotumi hyɛtade na wosire mu gu hɔ wotumi ɛhyɛ nikanko de pia mesi woyɛ hyawo ɛnyɛ hyawo ni nko ane na ogina ɛkwan ho na ogina circle na wahyɛ tietia na akoto obi so ogina ho sɛ ɛmɛma mena no no de wɔnyi sika wo se wo ba hyawo wo de ane ye bo ɛmɛma 7 ɛmɛma 4 free ɛwa komam to asoma me ne adwemotia enkeka wo ho fa adwemotia keka wo ho ma wadwemo nte hunyansa hunyame asɛm mu ɛmɔ obra bia saa keke ɛmfa nwu ho fi mfa nwu Kristo ho fi sɛ ne Israelfo kwa amana mu kogu Nyankopɔn di ho fi no ma nwu Nyankopɔn di ho fi saa keke fa adwemotia dai keka wo ho wo hyɛtade miɛhu sɛ woyɛ ɔba walefo miɛhu sɛ woyɛ katasia woyɛ ɔba wonwale a obi bɛfa kɔwa ɛnyɛ sɛ obi hu wawa mu no ɛnɛ yɛatoto ntade din matriki Jesus hwɛmawa mu Yona enti enipa no ɔba na hwere ni ma ɛnɛ mire ya ewiase siatade die wapam ne kama papa na sɛ unsa no ho na sɛ musuo bɔ na atwe wani hwɛ na chi a wapam ho a bɛka 7 ne to ase pɛ adai ehina adi wiase ko ede 7 mema hina betimi no madanti a wo ha ho za yen sakra ya adwen je no obi amako na duru ba bia na se say ye ka no kura no yes we have to say the truth trust me enye mesanwo ana sika ana ahwenepa ana ntade a ewo buom enye mesanwo mu ana se sika ana sa hwenepa ahwene hwe na wo ma hwene amdigu masen kura no baako beye 1 million enye no me ka we da mensa kura no ebetimi atɔw enye no me mpabu a hye me kura no wutimi ntɔ enye no bitia me bo week bia no wo betumi asida ma wo enye no no mo sakra wadwen na fa Nyankopɔn asɛm anu na nkwaje wo koma me 10 yes nemo nnwuma pa a ese ma a woyi nyamesom kyire mu wo mom nnwuma pa hallelujah amen wasi de nnwuma pa a ese ema oyi wo nyamesom kyire mu nyamesom pa mu so ba besiesie ne ho yie atena dwen mu akase me penkwa ma me kra na nyese wo ba shishentade basa dia nanti wiase obi ahuhu da onwale anzukumu bebre aniwani wo oba sa akwa ne kura 7 unia no onyam kata wo sie hu se wo sombo enti anyi hu abonte kekesa fami ko mebusam ete edumi ensanti chemu donkron no akonode a nsa aka ye okrade wose akonode a nsa ka ye okrade so obi peka adam ni Yakopɔn hunu mobɔ no anya bi ne kra ni je so obi pedan ne Yakopɔn dom wasi dan na ni je so obi atimi ahwe ne ba school no awie verse ni graduate yayen de na ni je so atiase koma me na boni mu fre ye nkwasiafo achiwade ne mo boni mu fre ye nkwasiafo de achiwade yes se me enemle ne wiase adu afra me hu krase ni mi dimi ya me sa o ba be me ho basa ha ka jo so wan shatade na usire mangu anu ayo ho basa umom no ayo ho basa na unim se wa yo hu dia kwatra so dem no ankwala hu ba na osu penti wani mu anu aye se dan ho eno ne anibie no sesa
nti wose boni mu fire eyede enkwasiafo achiwade nti wode ne saa no de kɔ owuo mu wode kɔ temuo mu mimi ntumi afa beduru onu okam awurade humi mobo awurade mawuo wase ada no obawwe wo tachirema obawwe wo nsa enso bibia mabio na adoya sa na si ene no ojeda open kwa sakra wadwen epacho fameko efisofo nwoma Ephesians 4:20 to 24 no wase say na mo de topic bi ni ho esese ohwehwe Kristo su wase esese ohwehwe Kristo su o Kristo ni bia no pa wutie me ogidi di mi anopa wutie me ababawa bia no pa wutie me ablante bia no pa wutie me bia life binti ewiase binti wo se wutumi nsesa wadwen no anopa tie wase esese enipa bia wo hwehwe Kristo su tuaso mwansua Kristo saa shasie na modie mwansua Kristo saa wase na modie mwansua Kristo saa so tiasie na modie Kristo na wosi usua no usua ne sei edienti na yefra wo Kristo ni no edienti yefra wo gidini edie bentia kosoma me 21 se ampa ara se mwati ne ho asem se yampa se wati Yesu ho asem ti na wo sakra wadwen a ko na wa kyerɛkyerɛ wo nemu na se ya kyerɛkyerɛ wo Yesu mu ne Yesu pɛ ne Nyankopɔn pɛ ne opese wo ye ne ompese wo ye se ne okan ye wo Deuteronomy 22:5 se mo ban hyebe ma de mo ban frɛ be ma ntoma na enye mesan wo na enye wei no modwaman Galatians 5:19 was hunam nyuma dadi pefe wo kɔ ayi 1 Corinthians 6:9 wase treni hu hia yie mo ma na adamu adwamabofo abosomsomfo se yampa se what Yesu hu asem na wa kyerɛkyerɛ onimu a kɔma me sɛdeɛ Yesu mu nokratie no sɛdeɛ Yesu Kristo mu nokratie de etie ɛyɛ Yesu mu kontompo Yesu mu nokratie Yesu mu asɛm tie ne nyamesompa etie a kɔ 22 no ene sɛ mo kane abrabɔ fam de munyi onipa dada a oresai wo nada akonomu no entwene wasi mokane fam abrabɔ ne de munyi onipa dada ne ho ani Satan aworesai awo enada mu nada akono paint ne yɛde aba ne yɛde painti animu no ɛyɛ nada akono ɛde ekɔ oseyem ɛyɛ nipa dada no de eti sɛ wo wɔ sate bia no mu na sɛ wasakra ba Kristo mu dia ɛsɛ wo yi sɛ no ma ne nyina twene ɛsɛ ɛyɛ past tense eni kwa sɛ oto aso yɛ a na ɛsɛ Kristo no hu ni sɛi kɔma me 23 no na moma wanya mofoforo mu adwene honhom mu wose ma wanya wo foforo adwene honhom mu so tiase ma ho kwani Yankopɔn se saw anya wo foforo ofisi so obi ba Kristo mu a no obaya bode foforo enti ma ho kwani Yankopɔn nya wo foforo ense saw adwene ma ho kwani Yankopɔn asɛm no tra wo mu na ense saw abrabɔ ani usuban na ubeye nhyira 24 na munhya onipa foforo a wɔbɔ no Nyankopɔn suban so nokra tene ahotie mu no yes enti se onipa foforo hye atade foforo ye Yesu Kristo a wɔbɔ no Nyankopɔn suban so nokra tene ene de ahotie mu ma ho ntime Nyankopɔn me Nyankopɔn hu se wasesam adwen wasakra ampa
ma nyankopɔn hu sɛ afa de wahu no korɛ no afa wafiri wiase aba trenee mu aba nyankopɔn mu na nkɔsoala enkura ne okura mu wobɔ dwama wada so bɔ wosema sakra woda so hyentade ntientie wosema sakra dabi enye no ipacho fameko eye James eye Yakubu wabi Pajan itiri na ntichemu na no our reserve wasi awale safe se kasa awale say ya enye se bia enye obi awale no okobo dwaman ko na ye dai eye awale say topic no wasi wiase adamfofa na momu no se wosi wo fa Kristo wosi wo hu Nyankopɔn to asakra na se wo boa pa koye bone a wasa aware efisa wo ye ayefo yire ema Kristo enti se wo pa Yesu ho ekodi konkwansa wasa awale se wo pa Yesu ho ekobɔ dwaman ewo bra ho wale fa wo yire achi wasa awale fa wo ko achi wasa awale kobosom so wasa awale kontokwa wasa awale nonsa wasa awale hyehyɛ nneɔma ntiantia wasa awale nti wɔ sɛ awale sɛefoɔ kɔ munim sɛ wiase adamfofa ne wɔtan a wɔtan Nyankopɔn wɔ sɛ wonim sɛ wiase wei adamfoɔ ɛne wɔtan Nyankopɔn anaa wonim sɛ nea ba so no sesia deɛ nea ba so no ɛno ne wɔtan wɔde tan Nyankopɔn sesia deɛ yɛ agyi ani yabrɛ so ne yɛwɔ no yɛwɔ computer word sesia de wiase abie sesia deɛ yɛn hu kurase sem biom sesia deɛ woyɛ ɔba ɛsɛ wo bɔ life ɛsɛ wo keka wo ho ɛsɛ wo tumi ɛkyerɛ sɛ woyɛ ɔba ɛsɛ wo tumi kyerɛ sɛ wo ho ɔfɛ ɛsɛ wo tumi dress ɛyɛ ba nyɛ ne wo si dress no sesa no etu ɔse awale sɛfo yi wonim sɛ wiase wei mu adamfofa ne nipa kanfo sɛ wo ho ayɛ fɛ no ɛno ne watan a wɔde tan Nyankopɔn ɛno na ma ne Nyankopɔn ni nya wo ho no ɛno na ma na wo haw ada wo so akyɛ no wachi abɔ mpaye adi afa ayɛ akwankye adi muada esu wonya muaya bia no wogyina wo sɛ Nyankopɔn tamfo ntia kɔma me enti obiara a wapɛ sɛ ɔyɛ wiase adamfo ɛyɛ wɔso obi ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ wiase adamfo obi a ɔpɛ sɛ ogyina wo sɛ dɛ wiase wei mu adamfoɔ obi a wopɛ sɛ wiase wei mu wogyina mu sɛ woyɛ wiase friend woyɛ friend of the world wona yɛka ne aba so a wonim wona wani abie wona wonim fam wonim dom wotukwan ɛsɛ yɛkraw wona wonim entade ntiatia yi wɔse wonipa bia wopɛ sɛ woyɛ ewiase wo adamfo no kɔsoma me no gyina hɔ sɛ Nyankopɔn tamfo anɔpa yi wɔse wogyina hɔ sɛ Nyankopɔn deɛ bɛyi tamfo na sɛ woyɛ Nyankopɔn tamfo a wabra wo bɛsi wo sɛ ei yɛde asɛm ato yɛn ho sugo hwɛ sɛ wiase wei na yɛpɛ sɛ enipa pɛ yɛ asɛm enipa dɔ yɛ enipa hu sɛ yɛyɛ guy enipa hu sɛ yɛn so yɛwɔ hɔ nti yakɔgyina sɛ wia Nyankopɔn da tamfo yɛyɛ tamfo kɛseɛ pa me Nyankopɔn ai Nyankopɔn pɛ anim ahwɛ ɔdɔfo yɛn sesa wate na ewiase yɛn fɛ nkɔ ba bia Solomon sika bebe nyina akyi ogya hɔ ɔware ma 700 wɔtwempena 300 wo yire mu mienu na ɔmpenafoɔ 30 wo se wiase deɛ wɔn no ɔga obi adika ba kogya wo awɔ no otumi wale ma nkwa 700 ɛtwempa 300 ɔno kɔ afa nkosi hwee na yɛn ne wo yɛ no na ade kɔ baabi nti sakra wadwen ansa na dabɔne abeto famikolas quotation ɛwɔ 2 Corinthians
4:1 to 4 no. Ejapade a egudoti adwene hu. Yes. Ejapade bi o ho a emfaso bi anya dai eni so. Okay, family free 2 no. Nemom yapo aniwudie a ehunta no. Ya be free aka 2 minutes pe ni. Wose nemom yapo aniwudie ahinta no he ko. Na ye nante anifremu. Na fe ye nante anifremu ntefi na ko nante anifremu koma me. Anase ye mfra Nyankopon asem no mu. Na Nyankopon asem a ye kan ye mfremu, ye mfa bibia matabata ho, ye kan okura no straight koma me. Nemom ye da na okura no adi. Enokura no na ye da na di akira wo nyeze bia ye teteam anase ye kan wanim da bi. Enokura ne ye da na di akira wo. Entie bia sa abru pese oba homa no so a ye be makwan na atiefo nso abam. So ati ase. Enti so pese wo fra obetumi abaso ye ba cho koma me di ye ho kire nipa nyina. Yes, edi ye ho kire nipa nyina hu se ye ya mase ye be dada nipa akọ seyemu ya mase ye be krokro nipa kọ obunsam gemne momu si ye be ka no kure no na wa abefa no wonya Nyankopon mu nkwa. Nyankopon anim. Yes ko 3 no. Yeah. Na se ye asempa so akata. Na se yo se asempa no so akata koma me. Eso akata wo won na wa yire mu. Eso akata wo wa yire mu. Se wo firi se nyame so mpa ni ho a asole papa nyina asa otrene ni bie ni ho a eyema go a wa yire mu koma me. 4 no. Yes. Won muna wiase nyame efura won a won ne ye nina. Wasi wona ewiase nyame na yedai afura o mani so ti ase e ewiase Nyankopon afura o mani etomu hu enokre no koma me no adwene mu. Yes ko Na Kristo a oye Nyankopon suban no monyam asempa no han anhran ama won. Yes, enti wo na wiase nyame na yedai afura o mani eti Kristo na wo ye wiase han no wan hyeran ere ama won. Wan hyeran ere ama won. Ntie bia sabri ye de asem ne kwa wieye se opeso bi sa question bia obetumi afre 0201 94 44 85 0201 94 44 85 ena 0554 82 0910 0554 82 0910 eti se yo se Nyankopon asempa no so akata orofo enkatai se wo sisi ya no krasa orofo no krensan se wo se asole papa ni ho a minua asole papa wo ho na wona ompese wodo ho be hye Nyankopon ase enti na wonhu ni saa nene nyamesompa enyira ikora ebi ayirom ho se omba sum Nyankopon nyankwa terofo yen sakra ya adwen ansa ono osra heni no aben yen frɛ nyame asem no mu dabi na yentimi so nyere emfrɛ mu da yentimi fa bibi emeka Nyankopon asem no ho yentimi fa ye ya adwen ani yenyansa emeka Nyankopon asem no nwuna bi mfa nkyerɛw e wo bra ho yere unya nkwa dabi ne mumu no ye da nyame asem papa na di akyerɛw na wonso watumi anya nkwa ama okra. Hello. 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 Emba choka zeti. So what is here? Enti ye ba say ye be Kenya me asem nukremu
akyere wo fa wanya nkwa wamfa nso a eye wa wasem okay hello ama good morning. Me pacho fine morning. Me pacho di ni baby akasa free. Me pacho me di say ga me kasa free ne. Pacho yo ye ti o, eti fo ti o. Yo kena no ko ma ya to so na se pa, o ma ya ti enche chire. O ma ye hu say ye na ti oni ye ntali chum kwa ye boni. Sa. Na no ko nya me show. Amen. Ene o ba du mun sama wo di abrɛ na no pe. Amen. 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 Wonso nyame nhyira wo na ommoa wo. Itimi nya nkwa. Amen. Bye bye. Me pa cho peso ba homa no so ye 0201 94 44 85. Hello. Okay. And I said 0554 82 0910 0554 82 0910. Arofu enye wo bra ye bebo wo ha no se ye beye ye ho se wiase no se wo pese wo kɔ heaven dia ene enye ho se wiase ene bo bra se sevi krasini suya tete se ne ye nananom hyehyɛ wo ho no aya hyela hwehwɛ Sarah abakɔsɛm Hegamo abakɔsɛm ne suya ekwa mo fa so hyehyɛ wo ho ɛbɔ mo bra ɛnante ye na wo so watimi anante bia nyankwa na sɛ ye ka sɛ ye bɛbo ye bra sɛ ne wiase ne tie yai sɛ ne na wiase ne kɔ no yensu edi akire saa de a o orofo ye nyankwa emfa ho ne ye bɛyɛ emfa ho ne asɔle a ye bɛkɔ emfa ho ne afɔle a wo bɛbɔ ye nyankwa me ye kra enti ye nsesa ya adwen ansene da bɔne aba ɛda no enwon anya de a menu ye betime agina nim ento wunti na ase enya de bia na wo ma ato wo mu no ne ne wo hye fridge mu no ono na wahu da na ye ka ho asem no enso apa ho odumi meka nkyerɛw unua bi kɔe wa ama dako wo so bɛkɔ wo ma da bia wo twa obi ntoma ade kwa yi ase dako obi nso betwa ade ntorofo yi ye nsesa ya adwen ansa na dabɔne no aba abeto me no a truth evangelical hour so no aso gunu adwada no pa bia ye ba ena mo beche nyame asem enti yewo Akyem Kokobeng se bia opese ofre bisa yasem bia me number ni 0246 64 67 03 0246 64 67 03 Nyankopon asem ene ye de bra mu no enie ye de besi ha no mo asopa enkyera asem te disabi besi trase na ya bompa ye agu asem no so Nyankopon ya bankese ya da wase amen ye show no nyam yokasi pija odin no yese ye bamponi enim ye beka wanga so akyerɛkyerɛ ma ayeyi nka odin amen sabi ye bompa ye eja ye ho hyonsa awade ye gya atiefu na hyonsa wasam kyerɛ ye ewo romans sɛ enye emratiefo ne atrenefo wuanim na memu no emla sodifo no na obebu omobem the senti misra pacho se huimobo na bra yate wasam yentimi emfa wasam no ni so na ye nkwaje ama ye ne tumi biara ni edi asie honhom biara ene o makono awade gie from nsam ne yare o haw amanhu bi da no so no wankasa gie from nsam gie from manhu ene awerɛho eka ene animguasie mu ye tumi asom anyankwa me kra we ne yebisa bogana manyina ho ban ye jai adraba fo na shonsa teacher fo shonsa obi adwuma bi obi aye shonsa mu enadwo obi abakwa adwuma so ne yebeye patuyare patuwuo akwanhyiade bia de ne atamfo no ahyehye susu apamo Jesus yesro se obepani nyina agu bo ma ho ban fam kobra sondwie mu ne titiri ye jadraba fo shonsa mu ne yebeye nikum enna aniha na di akra bekɔ asamado ne mu so de yesro se obetwam amaye ne wo wa ye ne kan ye ho
we ne yesere ewo adom ti amen amen